ene kami sesei ase Ghana memoa mi ngusa na menkasa gi ba ku beto Ghana amanyofo ni nyina suro musroge ani eba pass mo dia monfa geno nkra monfa geno eno anu sasa monfa yadi chamo yasem grani Penukra atrofa yongo yes penukra atrofa yongo e di bible ma woni quotation me quote listen wasi ya nu kontonchi fi o amon kan chan bibi o amon kan chan wasi munyi anu kontonchi enfi mu why na man kontompo anu enkwa chichi kontompo nu nkwa chichi we mon sign na yin kontompo nu nkwa chichi mama mani hwati wadi amaka ho mama ni hwati wadi amaka ho Obadi ya wanfani sanka amen wumi adwin amen penukra atro afa yonko 1 Peter 4 1 Peter 4 verse 11 says so be can assembly we are so forced to would tie me na listen me nya so far say be me hu nukura meka ade bia nukura umi hu boni so amede meka so be can assembly obi afa yonko a wani shada ngimi yie sa ena no so me mum ka se wani meje me ho wa wani ji me wani no chira wo fu me eno de tanam laughed tiamba sana nte why eno ano no tibabu so be can assembly tibabu se wo ye sofo wo yi obi wo so aso dae se nyankopɔ se bebi wo ka asam na manen kan se nyankopɔ asam kan se nyankopɔ asam o nyina so ben na so be somia na se obi ye den asomia o sumo nyankopɔ a manen so me say sumo ne say every ahode a nyankopɔ de ma no nyankopɔ de ma wo a wo de sumo no nukuram ya sumo nyankopɔ si na hyade ya so yes ni ma me ka kire wo ya sumo nyankopɔ wo ya no ya sumo nyankopɔ si den ya hye na hyade ya so na hyade na de ne ho adi ma nya wano o ahyade bi so wa ma wo say enia ewu mokro no sa wade ye da sikuru mu enkutu woni ka ho da ne kronkron shengura mu ho say agu dia no na ma wo sum nyankopɔ si na obi emu sa mpa ni emfa ya no dabi yemfa ya no dabi no ya sum nyankopɔ si na hyade so